Enuti ene sanchani besi. Abrantie Moro ewo fie ha. Yemne no entwetwe nkomo kakra bi. Moro otemeka. Bibi abako de. Uwo gidie se na nwumere wani betumi ate. Uwo gidie pa. Enti so wo gidie pa de a meso mede ye nyina de gidie beta wachi kama pa efiri se papa no ese wani no odebema wo saa no ka kire yen enno aye ne di nkomo enne woni ye di nkomo na emom se wo hwe se de Nyankopon be ya ma wo nam nananom so ebe ya ma wo a etibia bia amanfo bo din wom se wonye umuade no ube sesa afiri ho ube sesa tuwo gidie so ani bete okay ebra na wiadu santiman atadin ewrade nkan ye ho na de ye be nyina no papa no ka kire me se enu adakora no na wo mo wodem ha ye de yeni ani enu ti ye besere se wiase afa na nyina mfom sunsum tayechi na me ogidie se akwanche na wiye no ensenkyereni ebesi okay asantimata din ye ogidie kese wo krupo twediam pom se ensenkyereni be ya adwuma okumase okay osofoje atiefo akwankyere no kyere se akwankyere aba ekyere se ewo se osofo ebompa ye gu akwankyere aba no so na ye de ema abrantie no enuti ye besre se sunsum bia mpagya ne nan efiri se faako a abrantie enya ahokyere no adawuruma sompa sempeni penti no ye papa no se watie ya chopa ne yetiefo nyina ama enne osoro bebie na branche na ni bete ama aye ahyensodie ama drobafo no mu ade no okay onyi frimi so wa yemuye orifo se okay anuti amanfo dodo no a enko Facebook SOMPA 93.1 SOMPA TV Ghana ensanchani besi ewo kumase ensanchani besi ewo SOMPA Asem nipa enne wo soro bie nananom makwan se abrantie esi ohu ade swamefo nyina di adanse ase abrantie we nani na fura tetia obi betra ba bia giachinyi tini ye kan saa no anuti odifo yatwa yami wayemuye wona yami wayemuye nyame wayemye onyami wayemuye wayemye hallelujah ya kamfuo ya kamfuo nyame wayemye hallelujah wayemye woda onyame ayemye nyame wayemye yeda wasio wayemye hallelujah woda ye kamfuo ye kamfoda hallelujah ye yiwa yeda oh ya to hallelujah nyame wayemye wayemuye woda Dana se Dana se Dana
onyame nase nase onyame nase every soul onyame oyo na do yeso doso nyame dana ase onyame nase mo Yesu mo Yesu Kristo Hallelujah meso mema wa mobiewo This is 93.1 FM. Yesu mo Yesu Kristo mo Noki wampa yakache odori nyakopo so ne ayare safo nyina hene ya bo sise nipa dom twetwe ya bo hia bibiti si na nyametie ye nyina de gidie ne ahode bompa ye akache odori se de ye papa kan no wono na akora ti na amayen bompa kacha urase uradi nyakopo mane se chene nadi wo Yesu Kristo ni mbia na bompa wo Yesu dewa ikaba bala bo shande de bria ibalo bo shindi di kabri ande de kabra chanda ba yenda da bo shindi di kabra yanda da ba landa na ba kabri ande de bo shandia Father Jesus abri ba kabri Father Jesus lenda da bo shandia liya kabri ande de ba li kabara bo shanda ya ba li bala bo shindi de kabri ande de ba yanda da bo shindi de kabri anda Father Nibro Sandi de Bacabriando, Fernanda Mosinde de Bacabriando de Bacaba, Father Gabriel, Father de Bolosanda, Father in the Bolohanda, Father de Bicabria, Father Cabasande de Brianda, him Dumbo Sandi Cabrian de Bisandaba, Father Jesus, Father Jesus, Father Jesus, Bicabo Sanda, Bicabo Sanda, Bicabo Sande, Limbro Sande, Limbro Sande, Limbola Mosindi de Cabrianda, Limbola Mosinde de Cabriande, Le Cabara Sande. Father Jesus, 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 Ikabala Sindea, Limbro Sindea, Father Jesus, Likababa Senda, Lianda Bosande Cabria, Lianda and Bacabrisan, Libro Sindia and Bosandaba, Likapala Sande, Likapasande. Le balabasande dabra li barabasania ba li kabarabasania him la kapalase libri ande de bakabaraba Father Jesus in the name of Jesus afi me pesi nyina ya adwemba akoma ba akota machi ye bompa ye se nyame ne bie kwan onipa ntimi mie kwan se nyankopon ba sayedom enti obianfo na koma ne na adwenya ntamachi na ne nsanche ne nya adwuma emayen me bompaye me wura Jesus Christ bompaye wo Yesu Kristo na zedimo amen me sane wo gie esra wo gie sira wo sira sira ni monyam sira pampo sira tumi every wunyankopon basayedom yama kokurai wo kanipa wanopa kanipa wawia kanipa wanyumra na wo ya mo adwuma da muni nyinala wona okasa no akasa nipa bia ntimi kabie wona dini di hine esia hine baya hine na so bintimi tuwa ye wura Yesu Kristo enya na dwin ye hion sanchane ye hion wosatume ye hion wosanwotai ye hion wosampaja bedu hine na dai amen ye wura Jesus anante busure wo wusori Yesu wo patakoi aje kwa babu jakopo wi asinya aje kwa wona nante busuma ye wona wukwa samado masamadu nyina la kutu wo patakoi wo ni mnyamfo
Wa unjali na sumutura. Wa brekesi nyakupo. Wa vitu kotempa. Na mwaja vyamo. And that day, Asem nipa. Ya tuya zafrao. Viasi nyina. Viasi tom nyina. Gana nyina. Atofo nyina. Ya tuya zafrao. Pe maunsa chane. Anya chuma. Tere unsa wabremu. Ebrate unsa wabremu. Brate unsa wabremu. Brate unsa wabremu. Ya jiwudi. Edi esufrawo. Ya jiwudi. Enete ya. Ebrate kasa ya ho. Ebrate kasa ya ho. Ebrate kasa ya ho. Adie nyina wie peya. Adie nyina wie peya. Adie nyina wie peya. Ya dia sidani ani manyam ni ensahwe bukase. Amen. Wo wadi nyakopo basayato. Eyewa na waye. Eyewa na waye. Ni babi atiminyo. Ajese wa urate. Ete babi ani manyakaudi. Babi adi abedrai. Ani manyakaudi. With Jesus Christ. With Jesus Christ. With Jesus Christ. Nazareth udimo. And ye pompaye. Yensem kase Jesus. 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 Amen. Yeah, man, it's your 5 minutes. More monitor time. Oh, yes. It's your 5 minutes. Okay. Dear Nyamia, ye wa ye wie. Dear Nananum aye o mo ye wie. Enuti akwanchra eba ye no. Ye besre. Se maye mabi ntonfom. Efri se directives no ye papa no kire se wo wie. Abrante ne hu ade awie. Enti akase ye be hohoro nani ni so. Enti mesre yenko hohoro nani so mra na ye mmonnwom. Ose omabiem one ani nkomo biem. Enti abrante ne hu ade awie. Ye wo gidie kese odomba mamu se odifo wenso ne hwie gu a. Difo hwe ni ye tia fom ye. Na yenko hohoro fa nkunim die mra na asantema ni wiase nyina hwe ye. Okay. Guys, how are you doing? Yes. Yes. Aka last one. And the bonobo kakra. Tobo and a woman do ni biam. Na come on sane bon, yes. Come sane bon. You not see. Back when I'm because one. No. What's it 3 times? Who are there? It's not holding so. Back when I'm because What's it 3 times? Fancy portal. Then I share me. Only kakra. Then I share me. Where are they? Then the plan. But only kakra. Only say the big plan. Only kakra. Moro, only say the big plan.
First one, and the second way, first one is supposed to so now the before can find out free by the way. First one in something about it. Yes. So you will want another. What's it? Yes, I try. Asantuma better din. It's just a matter of time. Nya miracle piece intimate tete what am I say? Moro. Oho ye. Uhu ade kakra. Come on. Wow. Moro. Oho ye. Uhu ade kakra. Wonderful. Mama microphone no man no. Mo ba mu kura nya hwe. Ene ye ni abre o. Isaac. Sabre han no to wani so. Hana to mani so kakra. Han to wani so. A matter of time. Eti se wo hwe first no se de na wani na yetum no a sabre hu se nkane wa ha. Sisi ya mo se mete nkane am. Like Afede wo hu so te kane am. Ba nyemo. Nkane bank tenkete. Kakra. Awurade Yakobon. Awurade Yakobon. Esenchene be yadwuma. Esenchene be yadwuma. Moro. Sesi ya no. Unhu nipa de. Me hu nipa de. Ba sese wani no ehan abam. Eti wo de hwe ansa na ye be yadwuma die no a. Mama ye bo afansa si nani mama hwa de. Moro esuma to wani. Esuma to wani. Mama ye bo afa ko nani. O sa afedo obo nani no. Moro hu so obo wani ni prepre. Katawani din mi hwa de. Katawani din. Katawani din. Kaswani din. Katawani din. O katawani ni se ya hu han wo wanim. Han bia ni. Bi wani mi hwe. Han ba. Bachan. Kakra. Ebie. Okay. Uhu ade. Me hu han no. Wo hu han no. Bachan. O so my microphone me na no. Yango po be ni senchire ni. Moro. Para. Moro hu han no. Me hu han no. Uhu. Bachan. Uhu. Bachan. No okay. Ebeba. Ye papa ne se waye bibia wie. O se mo hwa minim mama ye bo mane na ni enhwe me ha. Na ni no na ba ko akatapa. Na ka koshim. Wɔn ehwɛ ye no previously no. Mo fa video dada ni bi ntoso me enhwe ade. Okay.
Odofo say mohwe TV no so a moro nani no eda brada no wohwe nani no na enne wohwe a ensakaya bam sesia no ye papa no aye ne di komo no wo se wo wie nani no waye nani na wie enti momienhwe nani no se nani no nyina ate mofa de no sha atare yellow no ntoso mofa de no sha atare yellow no ntoso what the compare na improvement abem moro uhu han no kasa den bacha mu han no uhu han pa bacha o de mom yenhwe nani no enne de no na yenhwe previous ones no uhu han no bacha no okay say 15 minutes no ba 15 minutes no ba me wo gidi say han na ba no entoma adwoada yenkomra no adanse die be pie wa fidie wi so because yakopon krandu ba bia ensenchene prims ano onye ma da sasa ye papa ne se wo wie o ma mi ni nkomo biem obefrɛ kra no a na obusa se nani no onde wo hu se nani no wa ye wie because wo hwɛ nani no na enadie na wo hwɛ we no a ensenchene wo mu wo mo hwɛ Sompa TV ni me bedi adanse ye akwankyerɛ ni nyina ye papa na ye wie moro han aba bacha han aba enti enne enra se o kyerɛ mu a obɛka sɛ beka se ne me enura na me wura ha na me hu no he be ne no me ba no me hu se han wo ho han aba bacha already yangobo enti wo free fie ba ne sesi a no wo hu han me hu han ba me fifie ba ne na me hu no he na wo hu no he bacha na okay nyame bɛyɛ han na ba no if say papa e ka say me musa say wo hu han say han na ba de a na nibua no aba be hyem enu ti entumi ma primsa ye ma da sante ase so omu follow ye free adwoda no so omu hwe moro anim na omu hwe de deda so no a so omu nu say nani ne kura na ye ketwa pa no o say nani no ba ko ate na ba ko ketwa ni ye say ni nyina no aye pe ade na ate ne kwa na nani prepare ne bor kwa na nye ne gyina so hyen enu ti no se na obehwa a moro bobo ani prepare ma me hwe o za afi no ne prepare no o nyame ya wie mi wo gidie se wo hunu han no entoma wo na ma de nche no so amefo de animonyam no nya be ma ye ko na eda joda no ye nyina ye de animonyam be ma nyankopon na ebia kan ye papa no free se ye papa no so wa ye wie yemfa Monday ni picture no ento so nwaade yemfa Monday no wa so wa hunu han enti mom yehwe moro ani no na yemfa ba ko no enede no nto so mofa enede no nto so menhwe mofa enede no nto so menhwe improvement aba moro hu han no me hu han pa 15 minutes na ba o say 10:15 10:15 pepe yes TV for no 10:15 ye papa no yen twen 10:15 no yen twen ye mie course ne na yen twen 10:15 no wa my time bi say yen twen eti 10:15 no na yen hwe de ensenkyere ne e be firi maba han na kura afina mani ne te te kakra han Sorry, Moro, sorry. You abano jina he. Abano jina he. Abano na dia he.
Oba no way. Okay, Oba ni de. Eba. David aru to boase. Panama Basin Classic. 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 And they about 10:30. And at 10:30. When the Bonya Blazer first, I was here saying penny pie in India. And I want you to don't say penny pie. And I about 10:30. And at 10:30. And at 10:30. I brought your transit. I brought your transit. Mobia studio SMO. Ya papa catch say. Ya papa catch say we. Say ya na Yankopon so be ya Asem penny pie. Wadi ka kan kire ye wia no ya papa hye ye bo se wo so be pagya ye moro ka kire wia se amansan nyina so hu ade Asem pani po bia kan kire wo se hyeda ye se de wo hu ade no da bia nye saa wo hu ade pa chomia na me hu ade kai nipa wo dem mama me hwe oh mama pie da bi ma Emilia ebi ana directors beba no na ni kwase nipa best studio mo ntem ase kakra ma Emilia wadaro ma mesel mo ntem ase kakra esa habe ma mesere mo a moro kai nipa wadem mama me hwe 1 2 3 4 F4 na wa 4 1 2 bro bakakra okay kwaku for sure. Better Yankopon ase. Papa nso ase. Na atiefo mpaebo. Ye beka se nye nkwan mpaebo. Na emom de omu ni nya ne se. Me hu bibi se ebra ye de ye nwa ba ma iba ha no. Nipa bebli anhwe. Oba no pempe but inshanka wrade se. Wono ankasa tima firia. Aba beta na konwa so a. Me gidi ye se. Efiri ne enkosi adwoada ye beba no. Adwoada program no eye na ase asode. Na yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛpa yɛ papa na kyɛw sɛ yɛmfa no na wontu wiase fo yɛmpɛ sɛ obiaa bɛhu no yɛmpɛ sɛ obiaa bɛhu no na yɛde adesɛdeɛ bɛma no dwoada na yɛnkɔnete ne microphone no ntu fo na moro nhwɛ ne ho yie awia wɔka kyerɛ me wɔse akɔdaa kora a moro nhwɛ ne yie akɔdaa kora a moro nhwɛ ne yie Osu katarani no ba ko ma hwe ade ne hwe kata ba ko ne hwe moro hu ade sompa hu han no na hu nipa no ba to ma hu nipa na ate ho odi fo hu kata ba ko ma me hwe moro hu o sha tare be tare nde ese black bee anyama edidem ye mama ye mfo ye ho ade de wo hu wahu nyame aye ofo ho gidie na onyae o se ye kan ye wo gidie na onu ni gidie anka ba eti e beka che ne se gidie na onyae no okoda sa no ma ni nyina onye na gidie no de enyina ho okay dabi ye kai messages kakra sabre moro uhu ade kakra nyame ya adom a enuru juada de na nani na ba moro adwoada beka sa bebre beka sa pi Asem na oka kire papa na oka seti ano no fada me da se ka kire papa ne se me da se waji me fom so atuma wo bia mani na ma me no Oyankopon enhira no Oyankopon enhira no amani ni tiwie me da se bebre eti efiri ho no beka seti e obibiem mpa cho da be ya no ahwe ho ye wate fada mate ya no ahwe ho ye